under her presidency. No. Sure. Acting president no one. Service and anabi ni wa na ne konti ni ana ne panyini awo mediator yi awo wa na no tiase on na ye ne panyini owo ho no. Sure. On the to convene traditional council meeting. Sure. Na nyese na no ni wa na ohima no ho na convene traditional council meeting. No. Yes. Sure. Say ni draw my attention to say cost wo ho be Sure. My friend Mama menomno nam no maka. Sure. Ese wo mu a we dey say to me no statutory board ni dey enfama wo mu nti mo nkoye ne sa. Na me frɛ wo mu nam no maka dey. Answer Otumfuo. Say asankare say wo ne ni wo na. Me ma me no wo ho no na ya no Opemsuo ye. Sure. Na makuma you no bi nti mehwɛ na me no maka. Ba ni nyina ne say generally. So sabe ne ba no ni ho a. Sure. Yes, statutory board no dey. Traditional council no penyo say crunching o say one na ye penyin o ho or no na or ye acting president obetun convene. Sure. Any registrar no na betun. Sure. Our friend and on the presided, not the payment. The end there was a munya mumusana. Munya muye de emma na. Sure. Ubo wants to know a cha no mame. Sure. Indeed, yeah, was say who so who do crown what to crown out with change. Woman no to be convenient. Sure. Mummy and winning in Anna. Statutory obligations, I was say you do so come. Name to say. Woman man on whom to me, so any only them there. Assembly on person near Manacabia, to me so near. Sure. Any a man or in no, I said yes, or mamma. Sure. And your no, near Assembly Hannah one was or no can. Sure. Who ye be been so nanya. Who cock council gram ko emi ti bi no te wo ti bu be fia wo ti no council we na mko kan nya ne kwa no sure nemo wono mfatu me nhyɛ mu sɛ statutory body wo no be che ever presided them sure na ye ko maka chairman po hin no hwe kwa santuma de wo se ye hwe ye ma men mo kwan be ne ye fa so hwe wo mu yo se ye fa santuma eno na ye ko fa nsɛm no ba e de wo wa so se odidu so wo Opemsuo ana wasase odidi so wo asumja ana wasase odidi so adankreja aye wono bibi free so ekono ho ana de ne bani nya no na woso otibi ma ne ma me abema ho anso adwo ta dem die se pempi yanso yesisi wo mu ma wo me bwa nyawo na me ka de oyo de ne kama na pempi no me gise no so ka ho nti o se and the statutory body, a corner one and so you can near whom. Say, I was here, Gemma, and also, or no so Benyana dia, or the better dog, Roberto, and to my friend near you. Joe. And also was a moment here, by as a man of you, I had your per se, 10 year dema, your bar now would be no. Joe, I said, one no bar, obedi diamano. Eti do there were fatter pa ne nim dia so a obetimi ayekura no na nya ne yemu ba on person ode akonwa no ma no na so ye hye ne yie nso dia ene obi a wo ba bi obehwe no na no so and kofa asem bi ama na de ye ko no ho aso na no so ya kam na ye so do hima ne hwemu na de o fatter pa obetimi aye akonwa ne ye nyam ba ho no eni say ye te se ne yemu ba na ye koye ne yem bade anache ne sebio ne ba no mfata kura Opemsuo de man ezans one obade obetimi ne na ka asem no wanye sikadi na so si ye ne ye ne ye hyehye se ohima no bibia ba ne die ne we ne die ne a ene ne ba na tiso nya ne ba na tiso obenya ne die dia to ne dokuna dia ene se asem bia ni ho ene be manya ni papa no se abetra ha aye adwuma na ma enti sa de amar be kwa kwa obi a on fata bia o se me de ma no